Masi toya mandeliama, ula papandeliama, candeliama, maso toya mandeliama, masi toyama, candeliama, maso toya mandeliama, ula papandeliama, candeliama, maso toyama, ula papandeliama, masi toya mandeliama, hey, candeliama, maso toya mandeliama, ula papandeliama, maso toya mandeliama, candeliama, masi toyama. Ula papandeliama, candeliama, maso toyama, ula papandeliama, candeliama, masi toyama deliama, ula papandeliama, hey, candeliama, maso toyama deliama, ula papandeliama. Jesus. Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Hey. Yes. Yes. Masi toya mandeliama. Ula papandeliama mama, candeliama, maso toya mandeliama, ula papandeliama, candeliama, maso toya mandeliama, masi toya mandeliama, ula papandeliama, candeliama mama, maso toya mandeliama, ula papandeliama, candeliama mama, maso toya mandeliama, ula papandeliama, candeliama, masi toya mama, ula papandeliama, candeliama mama, maso toya mandeliama. Ula papandeliama, candeliama, masi toyama, ula papandeliama, hey, candeliama, maso toyama deliama, ula papandeliama, candeliama, masi toyama deliama, ula papandeliama, candeliama, maso toyama deliama, ula papandeliama, candeliama, maso toyama deliama, masi toyama deliama, ula papandeliama, maso toyama, makabandeliama, ula papandeliama, maso toyama, ula papandeliama, candeliama, masi toyama deliama, candeliama, maso toyama, ula papandeliama, candeliama, maso toyama deliama, ula papandeliama, candeliama, masi toyama deliama, ula papandeliama, candeliama, maso toyama, ula papandeliama, candeliama, maso toyama deliama, ula papandeliama, candeliama, maso toyama. Off. Baby, I agree. You be there soon. The sunny part of so diet or Cassia. Then, you may be a Kenya Miasam. You picture a jubal radio current. Man. A radding young coupon and money in dear Ninyasa. Amen. What did do Solomon? Oh, the boon in mine. On Mano and Quatentene. Amen. Said to me, be sorry, Tiasa Panoa. The Jumay already sold and die on the buyer. Say and Sabi Peja and the Casas are not for. Amen. You are never by with Masi toyama deliama, ula papandeliama, candeliama, maso toyama deliama, ula papandeliama, candeliama mama, maso toyama deliama, candeliama, masi toyama, ula papama, candeliama, maso toyama deliama, ula papandeliama, candeliama mama, maso toyama deliama, ula papandeliama, candeliama, masi toyama deliama, ula papandeliama, candeliama, maso toyama deliama, masi toyama, ula papandeliama, candeliama mama, maso toyama deliama, ula papandeliama, candeliama mama, maso toyama deliama, ula papandeliama. Of Jesus. Oja fadu. Bioja na belugwa wada bidioja beduanibo bidioja ebo hoba ye bidioja bidioja ahomachia bidioja oja fadu bioja na belugwa wada
Midoja, Mediwanimo, Midoja, Bebo Hoban, Midoja, Mediwatia, Midoja, Bebo Hoban, Midoja, Mediwatia. Mediwanimo, Midoja, Bebo Hoban, Midoja, Mediwatia. Man, yes, to demo. Hey, Dabi, and so be one with Jeffrey. Yes, to demo. As I just stood you have Makaba. Hey, Masi to yes, to demo. All night, Yachi, Candelia, Masoto, Candelia, Mama, Rapapa Delia, Masito, Candelia, Mama, Rapapa Delia, Masoto, Yamandelia, Masito, Yamandelia, Rapapa Delia, Candelia, Mama, Masoto, Yamandelia, Rapapa Delia, Candelia, Masito, Yamandelia, Rapapa Delia, Candelia, Masoto, Yama, Rapapa Delia, Candelia, Mama, Masoto, Yamandelia, Masito, Yama, Rapapa Delia, Ray, Candelia, Masoto, Yamandelia, Rapapa Delia, Candelia, Mama, Masoto, Yamandelia, Rapapa Delia, Candelia, Mama, Masito, Yama, Rapapa Delia, Candelia, Mama, Masoto, Yamandelia, Rapapa Delia, Candelia, Masoto, Yamandelia, Rapapa Delia, Candelia, Masoto, Masito, Yama, Candelia, Masito, Yama, Rapapa Delia, Candelia, Mandelia, Rapapa Delia, Candelia, Masito, Yama, Rapapa Delia, Candelia, where should you go? Masoto, Yama, Candelia, Masito, Yama, Rapapa, Makaba, Soto, Yama, Masito, Yama, Rapapa Delia, Candelia, Masoto, Yama, Rapapa Delia, Candelia, Masoto, Yama, Delia, Mandelia, Mandelia, Rapapa Delia, Candelia, Masoto, Yama, Delia, Candelia, Masoto, Yama, Delia, Rapapa Delia, Candelia, Masito, Yama, Rapapa, hey! Wouldn't I am Adoma, Shema, Udino, I am Mama. Esia, Udino, I am Mama. Adoma, Shema. Wouldn't I am one? I don't hallelujah. Amen. You don't too for Jacob Wasi. Mamma Shay all night session. And ready a buquay. Oh, show me, Fraunia. Catch the same. Kuma wood live worship. No, I all night. No, I don't know. I shall see it. There be a bomb and kaya. Was some for Daniel near followers of Christ. Prayer Ministry International. Yana, a radio we am about. Did you make the answer? You made the ending in an answer. You have a bomb pie. Casampire. Utifia Casampire. Ye Baba bomb pie near dim pie near no pie. A free say. If you are blaming, Bible say by one year. On Yakopo the year 2019. 2020 what the year room. A moon some dorsal. Said the baby Amika Chamono. Mr. 2020 will be.
obi sika bɛhye obi awari ebegu accident bɛba ɛyɛ wo ana die wɔbɛbɔ mpaya no wɔno de awurade bɛyi na firi mu ɛnɛ dwumadie no na aba so live wohwɛ yɛ ya wobɛtumi ahu yɛ Samdakus TV ɛwɔ YouTube Facebook live baabi a yɛwɔ hɔ yɛbɛma kwan na do message na aba dwumadie a yɛbɛdi no wɔ ha no yɛwie dwumadie wɔ yɛ a yɛbɛsɔre awurade yɛbɛsɔre awurade yɛbɛfra kɔ adom ayɛnkwa no anim wotie mi a ka yɛ ho biribi a yɛyɛ bi ayɛ bi ɛyɛ mpayɛ ne yɛbɔ ɛyɛ watch night ɛyɛ live wohwɛ yɛ a ɛyɛ live ɛwɔ TV so yɛbɛsɔre awurade ɛduru hɔ a sɔfo maame nkɔsama bɛdi anim bɛyi mpanimfoɔ akyerɛ mo na yɛde Nyankopɔn asɛm aba Bible sɛ wankwati n'asɛm no anyɛ biribi bi ɔyɛ afei yɛkyɛ asɛm no kakraa bi a ɛnɛ mpaebɔ nti deɛ baayɛ ɛno nti mesi frɛ wɔ bi na ɔno nso mfrɛ wɔ bi meka sɛ yi menim sɛ takyimafoɔ hwɛ me menim sɛ takoradefoɔ hwɛ me Libiafoɔ kora hwɛ me yɛbɛbie phone lines no saa berɛ no so a ɛno nti time chukuu deɛ mepɛ sɛ bɛyɛ ne sɛ mɛyi me mpanimfoɔ a ɔmo studio so akyerɛ ɛdɔm gu ha mpanimfoɔ wɔ ha nyame nsa wɔ ɔmo so meka kyerɛ wo sɛ adeɛ bi a yɛyɛ no yɛ Nyankopɔn ne nsa wɔ yɛ so a wasra yɛn ne nkosra de yɛkyi sɛ yɛka sɛ ɛnyɛ hɔ a ɛbɛyɛ hɔ awurade ahu yɛn mmɔbɔ ɛde n'asɛm ahyɛ yɛn no yɛka atie bi yɛbɔ mpa yɛ bi so abɔ bi fa wo prayer request de bra yɛbɛbɔ wɔ numbers no akyerɛ wo ɛno nti mepɛ sɛ meyɛ introduction kakra na wowɔ studio ha anaasɛ wohwɛ yɛ a wohunu sɛ mpanimfoɔ gyina hɔ yi ɛnyɛ nnipa bi asa kɛkɛ mɛhyɛ aseɛ firi sɔfo maame so yɛnnua aba yɛ ogyina me nkyɛn yɛfrɛ no sɔfo maame nwosra ne din ne ne honam sɛ ɔyɛ sɔfo maame a ɔtaa yɛ nwosra ɛno nti wohunu a biribi a wɔyɛ bia ka kyerɛ sɛ katawani pagya wo sa awurade nsa wɔ ne so ɛnkyɛ koraa no ɔdwumadie bi wabɛdi me nsa mmra me papa yi so wohwɛ papa yi a wɔno so ɔyɛ dekin na nansa ɛwɔ asafo no mu yɛ dekin a ɔno so nyame nsa wɔ ne so ɔno so wɔ dwumadie a ɔbɛdi yɛ dekin baako to de gyina me nkyɛn dekin Kwasi Apia ɔno so ɛyɛ nyame akoa nyame nsa wɔ no so ɔno so wɔ dwumadie a ɔbɛdi ne nɛ ɛnna dwumadie no dɔɔso ho yɛ live ɛwɔ Facebook wobɛhu yɛ Samdakus TV YouTube ana wosa hwɛ yɛ Kumawo TV efie da bia 12 o'clock ɛna ɛhyɛ dwumadie no ase nti yɛahyɛ ase a no ɛfa yɛduru so yi yɛba bɛsɔre awurade Bible sɛ moma deɛ ɛhome nyinaa sɔre awurade wowɔ fie a sɔre awurade wohwɛ yɛ a sɔre awurade na ɔsɔre yɛ nimu no wobɛnya adanseɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ ɔsɔre mu no wobɛnya adanseɛ yɛwɔ bi so wɔyɛka nyame asɛ wobɛnya adanseɛ yɛwɔ bi so yɛbɔ mpa yɛbɛnya Nyankopɔn deɛ baabia wɔ hɔ ebia ɔsɔre yɛ mu na wo wadanseɛ wɔ woyɛ te asefoɔ yɛkasa a wote wohwɛ yɛ a wohu yɛn ɛne yɛsɔre awurade yɛba bɛsɔre awurade ɛne nti no yɛbɛyɛ ne ntɛmtɛm so yɛbrɛ di so a na yɛama sɔfo maame nwosra abɛdi yɛnim na yɛaforo akɔ adom ayɛnkwa no anim amen o amen oh amen baby I will be at the summer amen macho etiefo ahwefo abohwe ye yɛbɛsrɛ yɛtwa ho kakra bi aba yɛba yɛde nneɛma tutu yie yɛba ya na yɛsɔre awurade enti besefrɛ wo bi na obi so mfrɛ wo bi amen
Baby, I will be a woman, woman. Miss Mijina, hey, a woman, woman. And the come home, how much I am from what and drum I am running. Now, what they will blow, and the other year, I am woman. Amen. Money maker for the car. Say, and I know much you money maker for the car. Say, now my mama, now my mama.
waba na yasom sisi ai de watch night ye ba be bom paye ye twa ye ho abasima Bible se wankwati nasam anya bibi bi oyeye nti ye twa ye ho abasisi a mo a mo follow ye nya mo follow ye lines ne na ero ase no what we do prayer request aba ade bi a tete wo bese ye bo so mpan ma wo wunti ne ye wa ha wo sende by wo mpan ma wo na se program ne be kwa na wie ya ye de phone lines ne betu dwa na no so wa frɛ na de tete wo se sia no se ye nyame na afrɛ ye de a ye betre ye se wo TV no so ye be bo mpan na wo benya yaresa ye twa ye ho abasisi a na ko ba bia twa ye basisi a soma ye beautiful lines no wo de bibia ha obia no wo de ye number no wo send you message no ba bibia ye prayer request bia be bo ama wo CCID Bible say wan kwati na asem anya hwe o nti ba betie otumfo Nyankopon asem sa asem ne tofo mu wi a jaka ye senkyerene enu nti ya mompai tumi nyina right da wase amen ahomachi so ye wadom no homabro na bia so ye so ye ntumi cheche wasem wi da
ɛyɛ wasa for awurade na ado honhom bɛbɛka yɛ deɛ ho Yes. ama yɛtumi akyɛkyɛ wasɛm Amen. awurade yɛgyina ha yi fa yɛ nipadua no Yes. na fa kasa Yes. na nipa nya nte aseɛ Yes. adom nti amen Amen. ɛna nnwummerɛ yi so anaasɛ ahomakye yi so asɛm a otwere da mpo onyankopɔn de ahyɛ ma no sɛ me ne wo mɛka saa asɛm no wato ne din sɛ this kind ne tiri mu no ɔse adeban this kind na deɛn na ahomakye papa yi ne yɛbɛkan this kind na adeban ɛdeɛ ba adeban yɛbɛhwɛ akenkan asɛm no wɔ Matthew chapter 17 verse 14 to 21 no Yesu Kristo ka asɛm bi wɔ hɔ ɛno nti mepakyɛw fa wo Bible no na yɛnkenkan na tie Nyankopɔn asɛm adeban deɛ ba ade na yɛka ho asɛm this kind ɛno nti ɔkenkanfoɔ no ɛmeɛnkɔ Hallelujah. amen Ibenya ke kasa free Matthew sempa. Etutu son kichemu edunan ekro no. Ɔsi na oduru nkurɔfoɔ akuokuo no, nkurɔfoɔ akuo no nkyɛn no. Onipa bi ba ne nkyɛn bɛkotow no. Ɛbɛkotow no. Ɔsi Awurade sɛ, "Humi bɛyi mmɔbɔ na wotwa." Na hunu no, ohunu amane pii. saa Na wɔtae ɛtɔ ogye mu. Na wɔtae ɛtɔ nsuo mu. Na mede no mabrɛ wasuafoɔ no ɛno mabrɛ wasuafoɔ no nanso wɔntumi ansa no yadeɛ. saa Na Yesu ɛka sɛ, "O ɛnɛma a munim didie na munni gyidie na mokɔ w'anim munim didie na me ne mo ɛntena nkɔduru dabɛn. saa Meto me bo ase ɛma mo nkɔsi dabɛn. yo Momfa no mmerɛ me ha." yo Na Yesu teatea no na honhommɔne no efiri ne mu efiri adi. saa Na ofiri ɛdɔn no mu ala no emu no abɔfra no yaleɛ no egyae. okay Na asuafoɔ no baa Yesu nkyɛn ɛfa baabi na wɔbisaa no sɛ, "Adɛn nti na yɛntumi ɛntu no?" Na wɔsee wɔn sɛ, "Ɛfiri sɛ mo gyidie sua gyidie sa nokware mese mo sɛ mowɔ gyidie sɛ sinapi afua a ɛnka mobɛka akyerɛ mepɔ yi sɛ ɔtu firi ha ɛkɔ nohwaa saa na ɔbɛtu. yo Na woka biribi ara ɛnni hɔ a morentumi nyɔ. yo Nanso saa adeɛ yi deɛ saa adeɛ yi deɛ n'adeban na adeban no ntumi ntu aha gye tumi ntu aha gye sɛ ɛnam mpaebɔ aha ɛne mmuada so. amen Amen. Yesu Kristo say saa adeɛ yi deɛ this kind yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ asase yi so a ɛyɛ normal yɛyɛ nipa yi deɛ yɛkɔ a yɛreba no yɛn ho bɛdodo yɛn nti yɛwɔ yareɛ bi a ɔnom mparaa na ɛkɔ yɛwɔ yareɛ bi a ɔnom bi ko pɛ na ho atɔ wo yɛwɔ situation bi wɔ hɔ a ɛyɛ normal ma wiase Ghana yɛwɔ third world country deɛ woyɛ nya nneɛma nyinaa tɔtɔtɔ saa da nti nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ normal with our system sɛ wonyɛ sika mfa nyɛ adwuma a ɛyɛ normal because sika ne system no mu sɛ woyare a ɛyɛ normal because malaria ntontom atwa yɛn ho ahyia na mmom Yesu na ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ n'asuafoɔ no sɛ yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a n'adeban no yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a ne su no yɛkasa adeban a adeɛ no ne su ɛne sɛdeɛ ɛsi teɛ no yɛmfa honam ɛna ɛdutu saa adeɛ no hallelujah Yesu Kristo no ɔne asuafoɔ no anante akyɛ wɔkyerɛkyerɛ wɔn mo wɔse me din mu bɛtutu ahomɔne nti Yesu tumi soma asuafoɔ no makɔma kɔtutu ahomɔne bebree na aberanteɛ bi a ɔyare twerɛ otwa
ana naja hu say Yesu Kristo na chidifo no omo so wotumi enu nti no na Yesu ko bom paye ana ode abofra de ba say mo na mo ne papa ya nante ache yenim de mutumi ye enu nti muntutu ahomone no Bible say omo bom paye the whole day ade na ntu nti Yesu baye no na akoye chinidie ana Yesu say na de ni de ayekoso ahe wose me ba ne yare na mde na bra wosuafo nso muntu no ana Yesu say mugidi asa me ne montan kosi da ben se mo wagidi kakra bi te se snap ya ba aka maka che bi po ese ntutu ana Yesu katwa ato se na mmom esuafo me ka che mo se ade bi wo ho a na de ban no ate se akonkyere ne mpaibo hallelujah amen wo rabi wo face se ai yare bi te wo so for so many years wo de ya boy yare ni din akyerewo but wo bese sa abrei sa yare no unya anu aduru okwa ya say malaria nanso malaria no wakoba ye 4 years ni malaria be ne yakono 4 years ade bi da wo yafunu mu wadnu maduru akọ hospital twa scan bia enko sa ade ne na Yesu ka kye suafo ne say ma kire madwuma o nanso ye wa ade bi wo ho na de ban ne de enu nti na me mafro be pọ na maba no hallelujah amen ye ka kire bi pọ mo hwe ye nyina wo fie say wo hwe ye sesi ai no wo situation bi mu oh normal say entokwa to bi si aware mu sa ntokwa de si aware mu no mente me wase no wo ho nanso wo de wo ntokwa no nko ade de aware gya yaba sa ntokwa na si aware no mu no sa de na ekoso aware no mu no na de ban no mpaye amen mentra ho sa ma aware ni ngu enya wo nko na waton ade aboka normal ye nkofo bebre wo ho a moton ade a na de dwete na hye na wasa ko pebosia na wasa ba sha ase foforo wo bete sa ade na obabi bebre ba adenti nko a wo de ani guye bese sa bre watra fie ekobe 10 years untumi nya dwete sa fa hye adwuma na se ade no a eye wo no Yesu se na de ban no ena homachi me hia de wo sa agidie no yes ne wo fam no memfa de normal Jesus Bible say enye ya ni moja ene honam ena enya yes ye ne awiase atumfo ewiem atumfo sa ewiem atumfo no yemfa ye ni hu wo mo enu nti mentena ho sa ma wosika ne hye efisa wosika no a ahya ase se ehye no wo tratra ho sa be kun maame wo mohwere de tin ye o ana uhu se moja biba ana wo de plaster to so ena wo nan ne pro wan hwe ye betwa wo nan efisa sa kuro kakra na beto ho no na de ban no tumi ye tachire no sa wa ma ya mompa ya homache a na sa wo da ho sa me se wo nan ne betwa to atwene Jesus but you all come hon na ahomachi yes no wodi ni gidi ataya chi yes na ya som paye mu no yes sa ya bom paya wodi adanse beba say na kro bia tu de yes nanso empire body tu kro yes hallelujah amen this kind adeban ewiase nioma bebre ho ayedidi agro yetafa nioma normal enya hwe eyesan etu obia ana atome esan wo ho nanso owuo bi wo ho a efe ye wo bi wo ho tumi nyina edini nkwa na men na wa frɛ ne manyina na wo se weji car weji fie di weji asase owie a wo se mo ma nsuo nom onum nsuo di wie a na maame na obu ahwe eba ne sign na abrantia wadi 45 abrantia wadi 42 ukoko ya wo ya wani so biriwu ukwa na watrase saa de na eya wo no kakra na de ban no ede ukọ wo grave ede ukọ amnam me ka kira wo se de eya wo na nyakwa Yesu ka kira suafo de se ne ekoso do anyakwa enti saa de no mutumi fa honam ntu agise mo bompaye na mo ya akwankyere amen ena nwumrei all night session yes ewo kuma wood wo hwe your life yes Facebook wo hwe your life yes YouTube wo hwe your life yes I am telling you sir me tell me nsa wo so a enya me nsa bio eya urade nsa sansa me tell wo so eya wo je nsa ne wo da ho saa no ye wo sha ho socks no ye wo sha tade agu so no ekro na agu wache no ekro agu di pa bebre na so wo kro ide mfifiri sa agu di pa bebre na so wo sa ide mini maami bia nsa agu ne na ho okoti mu ensa keke wo maami ni ko ti mu a na afede ne nan na ho sa ne ye twa edidi mu a na maami na wu
Eka ensa enkum nipa. Yes. Ba me catch ra wo say eye Yesu ne ma ye sa hintasem no. Jesus. Eye hintasem o ena ye Awurade de adom ye sa ahomachi. Mendo frawu nua bi. Ne wawu po ene obenya nkwa. Amen. Ye wiye ye de mpa ye beta so. Yes. Your phone lines no na namase no. Yes. What dear for number no. Yes. Send the message. Yes. Ye be wia, ye be bie phone lines no. Yes. Na what bisa anase waka wo yare. Na me catch ra wo say Bible say was suma nasem. Yes. And asem be free yanum. Jesus. Abeba wo nchen. Yes. Baby a woda no. Yes. Mo amoda hospital. Hey. A mo hwe kuma wo TV. Yes. Ne woda hospital bed. Yes. Aye the oxygen esi so. Yes. Won Nazareth ni Yesu Christ. Yes. Won Nazareth ni Yesu Christ. Yes. Say you do mpa ye bra. Yes. Yesu ka kira wo say. Yes. Oxygen ye normal. Jesus. Ye doctors na design ye de ma mframa na wo ho ato. Na so wo oxygen de wokoda so no be say 1 month ni. E kan kwa na wo bo. De wo famu no I am telling you say na de ban no enya normal. Jesus. So wo di machi. Sofo Daniel na no ka say. Yes. Awurade na ehu me mobo. Sir. Sanka nipa na eyi akia nyime. Sanete. Nanso me ka kire wo say tetefo ngosra ana oso de adom me. Amen. Tetefo ngosra ana oso de agu me so. Amen. Enne sawana na ye sori gina na so na so sori. Yes. Na ye bom pai na oso bobia. Yes. What dia dance ye beba. Amen. Esra so Ophelia Junction. Yes. One now to na mobile 2019. Yes. One hour for your telephone so obi akoma ye ne ya akoma yare me say wo de na ebo saa no wo de na ebo saa no a wa fa de say ye normal wa fa de say wo eyi de be BP wa fa de say diabetes no wo diabetes de be kum obi be diabetes atrase but I am telling you sir wo de no wo diabetes no na de ban na ye owuo enne so ma ho kwan na Awurade a wa frɛ ye no tumi e wo ye mu no so ma ho kwan na Awurade aba wo nkyɛn a me se man no afre ne ba be bɔ mpaye ye wo be ye 1 hour over say ye som paye mu a fa gidie bobi Yesu say me tra mo nkyɛn ko si da bɛn yes na Yesu nim se ebre bi ba obekɔ me no ka say Yesu no abasa honhom ye mfa ye ni hu no but I'm telling you say so wo gidie a en na wo hwɛ kuma wo TV wa ye nhira amen efri say yes ya ma wo dem ho yes but Jesus no oh baby amen Bible say oh you omnipresent yes yeah body din no wura wo dem ho Jesus mo am hospital so Yesu wura ho yes sir ye what the hospital bed so I am telling you sir nyame asam no e man kwa yes to me wom yes asam ne be ye honam yes asam ne bo wura wi a yes adie biara e ye wo no Jesus na de ban no ye de Yesu boja trem amen ye de Yesu Kristo boja trem amen ye wo fam no nya yes normal yes hallelujah amen so we read Bible mu a 1 Samuel chapter 1 verse 14 asem bisi oniado for hey makachira wo say efia da bia ya all night enchane de kasa da bawie I am telling you say nyame na afra ye dia nya kasa kwa na tumi bi wo ye mu dia wo de de yachi asabu de ba na wie yesesi a wo de de yachi fra wo nua bi sori tena wo mpa no so mentie hwe tie yen wo hwe TV ya eduru bre bia ma wo gidie nkasa ma wo sa ya wo sefa wo saka TV no a ye bom pa ya wo sefa saka TV na fa saka TV no sa ya wo setire wo sa wo TV no so a tene wo de topic bi a ye bo so mpa ye no I am telling you sir ade bi a chekere wo sa ade na ade ba ne ye owuo na ade ba ne ye nguase ne wo fam na nya kwa bronsam be ta kire bronsam ye honhom unhu no ba ye de nyame ne hu no amen me gina hey me ka kire wo sir wo nyankopon wadom mani mani we wo ho ba wo sa hu me mo bo bie me sunsu bani wa enti sa sunsu bani wa na be ka sa kire wo sir ewiase biribi wo ho Bible say wa ma ye dini Philippians chapter 2 verse 9 8-9 no wo say wa ma ye dini a eye Jesus sa dini ne bru din na so amen and e babo Jesus yes na ba bia wo da no Jesus wo be sori aba studio ha yes ade aba che no yes sa wo bubu agu ha yes wo ba TV station ha yes abeka che mo say ahomache me bo mpaye sofo bi ne me bo mpaye na wo de adanse ati ase baba amen ti de si wo Bible mu Samuel no me dikai eti baako ejichemu edunan ekro no osi na Elia eka kire no say da ben na obabro nsan akosi
yi won sanom no free wanim eso na hana bua say there be miura me ye oba alahuni na bobisa ene ensembiala de menum bi na mahwere mehwie mekra magu awurade anim mfa wabawa ento oba uhuni ebi ho efrise mawre ho ene mayemu ye dodo no mu ena ema mekasa besi seseyi na area bua se fa asundue ko na Israel nyakopon be ma wo wade a wolisre no eho. Amen. Amen. Wuti fe na wuti emi aka amen. Amen. Ye kasafa hana ho. Yes. What did da? Enne masam ne say adeban. Ade bi wo ho a na adeban no wudi ho agrobekun. Amen. Ade bi wo ho a na adeban no wudi ho agrobegu animu ase. Amen. Memfa nyoma bi tra. Yesu na etu ye fo say ye wo biribi wo ho a ye fe na adeban. This kind things no. Ade bi wo ho a hana said ye nyina yenim se na onya ye funu wo ba na hana no ebre bia na okọ Shiloh oni ni kunu kọ every year bia mo kọ okọbọ mpaye ba hana tena se din hunu se da bi wonyankopon ka kire wo ba se wo benyi sen aboso menkunu na wo bewo na ono hana no bese sa abre no ni kura gyae no anasa ni kura kofa oba afoforo ana one na ewo areho nko na wodi enti one day bi die hana tena se hunu se na saade no a eye no na de ban no ehia mpaye. Amen. Wo de offer no ma wo sa brabon sa de tie e bi da enye dan a obewo emre wo ho emre de wo ho erade man sa so obewo but I am telling you sir I am talking to one person bia wa warrior gu. Yes, because wunya ye funu wo ba Jesus. Ana erade say nya wo te ho no na de ban no manya kwadworo sa pompaye ene ye mompaye ye de kuta key no. Yes, ye de erade this house secret the key amaye. Yes, sa wo de ye bompaye ahomache ya sa de no a wunya ye funu wo ba no eye biribi de ta kire. Yes, sa de no na de ban no fantoma bobu tena se na tene mo sa hwe TV do so na ye mompaye na ye hwe se. yes, ade be kira onfa ye funu ana Jesus. enti Hannah call ye no se Debbie me ba ha be bompaye but this time around there ma hunu say dia me fam no na de ban no ma hwe ya ma ware begu Bible say Hannah bompaye te se wo ba ware nsa. Yes, enti di for the battle was hey na dia na ware nsa no se hwe am famine to sa ma no ho. yes, na me hwie he na ho ma hwie. yes, ye bompaye hwie sir, say ye bompaye hwie sir, because ye wo fam no na de ban nya normal. sir, So one share, erade so atiu. sir, Hannah bompaye suing. sir, What did to my body yam? sir, Kwa sorry them transform. sir, Sugu erade so say, erade e man na bebre ho mo ba me de idea me hu ne say bibi ta akire. Na Bible say, ahoma sabre say, odi fo no bae no. Anu wa say, ko afese say, o yare na te wo so no. Yes. Ye bompaye ade enche no, e mo no nsia no. Sa ne wa bubu agu anu wa sorry. Amen. So when you afraid, no one adie. Amen. Mikasa wo tu me so. Jesus. Mikasa wo jidie mu. Amen. Minim nyame a wa frɛ me. Yes. Minim musa wa me so. Yes. So when you be bɔ mpaya. Jesus. Adie na ɛyɛ wo no. Yes. Na de ban no. Yes. Bibi ta kyire. Yes. Hannah bɔ mpaya. Yes. Anu nya yefunu wo ba. Sir. Ɛdie na sister wo yɛ. Sir. Maame, ɛdie na wo yɛ. Wo nyankopɔ asɛm na ba. Abana gu yegu abana wie. Aka wo jidi ade fa aba no. Jesus. Abrabo no, enya one room o. Nyankopon am ho se behind single room. Eye normal. So we abrante e wo sha abrabo ase a. Unya single room bia. Na the stuffing chair ba ku bi asim. Na was so blue bulb. Na the curtains are chim. Na won na mo sa. Later no, Awurade be boa wo. Am ho nya dan. Eye normal. Ba wo de wo high single room nya na. Unya sika da. Sa de no waka single room wo no. Wutumi ware. Because that single room no, or baby at home in your mabem. I did I wish I was no, not the buy no.
wobɛka dem ho ache wo de why lucky wo fa awu de echa busuafie no ye de da ba akwa to ha ma wo fa no so awu na ope wasem pa ana waje dan wo da so se abusuafie ye dan awurade ammo sa tira ho wo ye fie wura ana ata abusuafie no ade bai no wa mompa ya homachi ya ebeka wo so. Amen. Me catch will say yes. Your numbers in the school, yes. Kuma with TV now, all night session. So they be a catch up. Followers of Christ Prayer Ministry International. So for Daniel, Mina Radio Home Mobile, and then I know what I say. So what's here? 7 year bad year, and check the Akanian Bible. Amen. Bon some say Jesus. Yes. Yes. Amen. How much he was a busu? Anamani, yes, we, Obasadu, Media Merit and you, yeah, Nami, yes, we. Mese wasemusu ena menida Yesu oboseno na yedi chenu ye nami shira Anyo nyamka nyamye yembonenti aga yesese yeba oche na bejewa yena so Oma bro no daso na orema
ye about na beje ye da so o ma bro no da so na o re ma o be Messi over to me no what ya sama so yes we go name dene on air ahomachia over to me no what ya sama yes we go name dene on air Yemawamo Yeswe Yemawamo Messiah Ego Nimdene Oneya Enote Yemawamo Yeswe Yemawamo Messiah Ego nimdene one Messi over to me no what ya sama so Yesu ego nimdene one Messi over to me no and the Karia Wadia Ama yes we go ye be to me Aquacofa Assassino Free Jordaneja Agose Puano ye Emwa before Bebo Mode Esi Enquadia Unyamiara Odin Kune Emwa Jata Bebo Mode Esi Enquadia Unyamiara Odin Kune as a power, as a prayer. Sisi ye young, a fire drum a young Bible. A jaw mu obi yare dam paso. Ene a dance baby. Nipam pim na etie. Your Facebook live. Your Sabdakus TV. Our YouTube to see. Abrochre baby a say rade na asoma dia. And a mom pioneer. Yes, you name ye yameno. Me say ye name yameno. Na ye yameno so name ye. Every say, bebre na wayamaye. Ya bom payama will be our 13 months. But to me, I dance here, the baby. Oh, my, I say, ya, who feel like dancing. Wasubebu. I dance here, no so, Usube out this year. Cassa, what yes, to him. You had a phone. Somebody can go pass on the buyer. Or say, I dear you or what, not the buying. I just am Bible. Cassa, what yes, to him. I dear Biara. Every ready. Not to the baby so. Yeah, bomb pay. A jump free and noom. 2 men free and noom. No rubber be anybody say. So that demo. So now want you. So what the car move. So the hospital. A jadon ruho. Be on the bumpire, sir. Hey, Bakara Baba. Le Basapa. Koriba Sata. Le Brada Baba. Itololo Bosikata. Imandara Baba. Ishata la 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 la. Ikada Baba. Ishata la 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 la. Ikabara Baba. Indara da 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 da. Yada Baba.
Isotololo. Mazibronde. Libra na mama. Ikarararara. A jump through a noom. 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 Yatelebe. Lika brada basu. Mazibrodita. Shepelelele. Runtalalala. Yabababa. Lisotolobo. Yakapalala. Inda ribosata. Lubraki moso. Remada baba. Imato riadaba. Leke pepe. Subranda dada. Yatala. Yantalalaba. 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 Ibanabaraba. Yantalelele. Yakapalala. Ikasotolobo. Yandarada. Likarababa. Ishalalala. Baba. Yeah, Masipalala. Yada baba. Yasatololo. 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 Ikalala. Yantelele. Ikalala. Bopaye. Ayada. Yasatalala. Ikabarababa. Ibarababa. Ikarada. Lekarababa. Ishabarababa. Ishanoriada. Lekababa. Ikarada. Ishabarababa. Rebababa. Yantololo. Yandarada. Lekababa. Yesatalala. Yababa. Yekarababa. Lebababa. Yenda debe. Yeshatololo. Lekabarababa. Yandere. Lesatayarada. Ikapalala. Randere. Yatatapalala. Yenda baba. Ishakotolobo. Yandelele. Reba baba. Ishatalele. Riada baba. Resata baba. Ikabara baba. Rema mama. Ishatololo. Rebarababa. Rekatalala. Ishapalala. Rada baba. Rekatalala. Ekalala. Lebarababa. Ekalala. Ishatalala. Reba baba. Re yandere rekalaba baba rekalala idalala rekatalala ibaraba baba yatololo imasapara baba yendelele ikalala ibaraba baba Wababa, Yababa, Lekasapa, Lendoriaraba, Remasato, Radabebe, Yana Mama, Ishatololo, Rebaba, Ishabaraba, Ishatoliana, Riana Mama, Rebaba, Ishandoliana, Libaraba, Le Kobarababa. Papa eri. Jeffrey Wanum. Baby will be there. The other hospital. A Jaden go ho. Le Karabaraba. Oh, Barababa. Yandere. Ibarababa. Oh, Kiana Baraba. Lesa Paraba. Yandarada. Lebrababa. Imarama. Ibarababa. Ikarababa. Isharababa. Rekarababa. Likarababa. Ebarababa. Idene. Holy Ghost. Adam. So if you hear me. So bumpy anybody. Me just sure so what that. Me just sure so what sorry. A debby free ha. I'll go to hospital. I'm obeying your dear. What a one person. A debby boy mu. Why cause I would do this? A radiaba one thing. Yeah, bumpy.
ya wie wodi adi akire na sayen Yakobon da afrɛ ana wasra yen ana aba TV de so ana ya no bompa ye dia wodi dance ye beba wo amen me ntiase wo amen me nyitum hwe enuanom Yesu say adi bi wo na de ban hwe obi wo ho a wakɔ hospital ya twa the scan ya man the dro ya ye the dia still doctors ni hu yare no eye dey do bi kɔ hospital no ye dey go to scan so na scan try no I say bibi wo ne yam ya kɔyi unkuwa wo die die be 10 years ana Yesu say saade no a ɛwɔ maame bi so na ɔte dɛm no ɛwɔ papa bi so na ɔte dɛm no ne ɔte kam a wɔhwɛ ye no ne wɔhwɛ your Facebook no YouTube no saade no na de ban yen wo de ho ahode ama say mbiriki ebi sɛ wo tia kenkan sɛm na ɛkae na Bible say na Yesu tia ahomane no na otuyi Yesu ti wo Yesu bi so to maame a wɔhwɛ ye papa a wɔhwɛ ye memma ɛka ne mmene wo hwɛ ye bompa ne rade ka kyerɛ be sɛ ya chi obi se sia na ko police station asɛm na ye de ne ko police station no ɛnya asɛm bia ye na tena counter back ade be kye no e na hye inside saa asɛm na ye de ne ko ho no saa asɛm na de ban no de ba ko wie please ba enne urade be fa ye so enne urade be fa ye so enne urade be fa ye so police station kro no a mo hwe kuma wo TV no nipa na o te counter back ho no me ka kyerɛ bo sɛ ɛyɛ honhommɔne ɛna de na ba ho asɛm no a mo de to no so no na de ban no e ba ko wie please but urade the key na maye enne ye be bie no na be sa akọ kase wo Yesu dirimo wo Yesu Kristo dirimo nipa biara sunsun fam ye de asama to no so ne ye de na ko pie police station a ye de ba betu urade akasa yi ye ya asem no police case nipa biara wakọ hospital e ya hwehwe nipa duam na ni folder nyina ya ma na sabre yare no kwa ye hui ye de drama no wo Yesu Kristo dire se ye bompa ya sa dipa no sunsun fam ye yesane wo mo kase wo Yesu dire mo yesane wo mo yesane wo mo yesane wo mo bompa ye wo Yesu Kristo dire mo halala baraba ida baba baba ishata la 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 ya koto prarada le karaba baba isha toliarada le kabara baba re mama mama re baba baba isha para baba re katayarada le karaba baba baba yediye utifie baba ye erade wo ho ye so ene ye mompa ye yare adi tu amane adi tu police station amane adi twam ye twam wo Yesu dirimo ayadaba le katapara yanderere libra baba mi mama baba imandara baba libra baba ishabara baba imara baba ikatololo ribara baba intololo yasapalala bapaye boawuria le karababa yeshata yadada le karababa indala dada o kabarababa yedelele yekerere yandololo yakarababa Imarababa Ishato Likarababa Indarababa Ikarababa Yeshata Yarada Likarababa Indababa Ishabarababa Randele Yadababa Yakalababa Yatololo Yanamama Yanababa Ibarababa Yendelele Ikarababa Yasotololo Yadababa Papa Edi Erade home ewa so wompaya no afro eko ewramu eko yare police station amane etutu yare ewu cancer yarabaraba ibarababa Ikarababa
Lebarababa, Yasotolo, Yandababa, Lekarababa, Masuto, Libradabo, Yasotole, Rasetele, Rantelele, Yariano, Cecia, Amaniebia, Yechamo, Amaniebia, Irababa, Lebaraba, Yebaraba, Yandere, Amaniano, Wahauno, Cecia, your commande, Yanababa, Yakaraba, Lebarababa, Ibarababa, Lebarababa, Kondorianaba, Le Kerebe, Yandeberianaba, Lumrana Mama, Intalala, Ibarababa, Imarababa, Ishatolia, Rebarababa, Kumarababa, Ye Davariado, Lika Sotoliana, Leberebe, Librunana, Le Marabadaba, Ikantolele, Ikasatalala, Idabadabadaba, Ikarababa, Idene, Holy Ghost, Adam, Euratin Sawayasu, Adumni Yajuma, Messi Obia Yasa, Edna Sakan Tabak, I never took. Bible say, or Henry G. James, Yakubu charity, and the G fans were the man for it. And what cheap Peter, and I saw this share, Hannah James and Alcuna, Peter, dear, to me could die. You Pompire, I saw it was a bit deep by your side. Bible say, both folk go pleasing her. Obi wa, please, Yamiki, Yari to go please. Soon be the area to the soap. Oh, we have a 6 months. Obi da konfanoche wada hoko wa yia eye sunsumu please me say and na wo mpaye ne besane no every say e jeffrey wanu mu ba wo hwewo awurade na wasoma ye ha no wasoma ye wiase o and na obi wo Libya wo nya yaresa obi wo America wo nya yaresa me say titum say wase sabu wo gidie kakra bia sabu wo gidie kakra bia mo a mo hwe ye no sabu wo gidie beka ye de ho a me say de eye wo no empire ni urawa be sorry e be ka 20 minutes ah e be be phone lines no na we do prayer request aba na me ka kire we say prayer request no obi be Fred adanse aba me see obi be Fred adanse aba ti o obi wu ohiamwa na anu yi nkai ewiase yawo nua be ma ko 2 am ana owuom sunsun tiku ne so 2 this amino say about say ekobotu ahomache na nipada na bronsam so ayensi akire na wona opese ofa wo na wo fa wo ana yenso awrade asoma ye say sa ahomache na ode ne tumi amaye ti wode mpa ye di agora obi bewu kina beba newspaper obi pemwa obi akomete obi ama na sansu ama no enne ye de osunsu ma sane wa amen. Ebi se awrade asoma se wo patumi ne kwaji oje be ye obi dia obi dademo ne nuamu nyina ni ho ne mani ho obi ani ho ana watere ne nsa se o pensua nom wo saa nipa no na me okasa obi a owu huhu ana so kosu so se so wo tumi ne wo mo no Bible say tu mo so che ne wo biase Yesu na tu mo no owu ntumi amene no se wo bie wa no a ni owu no obi da hospital bed so wo se awrade me penkwa o hwe kuma wo TV okuta the phone ana o hwe Facebook live wo mpaye ne beba na nyankwa wuji tumana se awrade sa wo so ene ka se wo Yesu dine mo ni owu sunsum ahomachen esede so na de ne kwa asama do no ya Yesu tie mu no se ye bie ya no na ye bompa ya sa owu no enti firi ba so sia bi ho na bompa ya memre ho ka le bara baba ibara baba
Wompae na no amre. Wompae na no amre. Obi adi da oso. Eye what tonight? Kumawu TV. Followers of Christ. Sofo Daniel. Ene na so dem before. Awurade na asoma yen. Ye bobaye. Wa wo pamwa. Owuo da woso. Amane da woso. Enimguase da woso. Owuo no. Enti wani so sesia. Yare ni tu. Mene wa da woso sesia no. Owuo da si woso no. Etu afri woso. Ye freja free so. Bopa ye diye. Ah, le kata paraba, le chatoli aladaba, rena mama raba, ishada baba, rasata la, ikaraba baba, rena baba, oh makerebe, yandelele, le sapara baba, de owasi diso, sesi ai, bisi nyankwa, ye kunkwagu mu, de owasi uso, ye kunkwagu mu, sorry jira wona so. Owuo tunsum ya pamwo fidem ho enimguase tunsum ya pamwo fidem ho le karababa baba ina mama ibara baba e karababa e chatole papa ediye enyamema mumampae ya bompae e karababa wa wo hwe e narama mama e kore ya baba e chatole re karababa Reba baba. Rena mama. Now we bow some. Now we bompire. Eradina was some monoso. A jano. A free studio. Le kato. Masi bro. Li baba. Matupa. Le sukata. Shabolika. Dimro kaba. Bebelibo. Mama. Dikototo. Sheperebe. Rena mana. Ikarabara. Imana mana. Ikarabara. Irabarabara. Lekarabara. Imarabarabara. Lekarababa. Imandoria. Lesakaba. Babaraba. Wompae de manage ho. Wompae de jadi echire. Won sambono. Etitija. Won sambono. Eyejo. Bompae. Owo susum. Baby awonam. So na America, so na Asia, so na Russia. Enne. Erade sato so. Owo susum. Wini kwai. La baraba. Isha baraba. Ikandoria daba. Reba baba. Rima mama. Imara baba. Ye karaba baba. Rimara baba. Imara mama. Rada baba. Ibara baba. Rimara mama. Ibara baba. Imara baba. Ikaraba baba. Ye katarada. Imara baba. Yandolele. Ibara baba. In the name of Holy Ghost. Mo frebunya botre. Enche be be phone lines no. Me hunu sa mo friend lines no. Minim sa dance na mo deba. Me titi minim nyame a wa frɛ yen. O ba wa dance ye na so nya botre. Wodi nya botre ne tim pai bo na ye bo. Ewurade ka che me say bisa wo nkrofo a oni omugina ha say. Ni Ewurade e na mentumi nye. Jama. E na Ewurade tumi nye. Ewurade tumi ade nyina ye. Dickness e na Ewurade tumi nye. Enti obi a wawu Ewurade tumi na sori. Obi a wo cancer na betumi atu. HIV e betu ana. Hepatitis e betu ana. Saa de no a eye nkrofo no na de ban no ne otumi tu ne Jesus. Ujitu mana me say Ewurade anim no yenka yare ni aduro. Yare bia wo Ewurade anim wo aduro. Ebi say Ewurade na kasa ye solution. Now ye bompa ye bi. Ewurade de maya enche ye betwa ye ho aba na ya ba afrefo no so. Ka na go to by 220
ne de ba gidi na ba wi ase 2:30 grade apo enya mpa ye tentere no 2 minutes no aba won chen no wa ka se wo hu say enya long hours and I just say radical but the Yakobo friend was no now already chairman give Bible I say Lazarus all this Jesus Christ by was what that Allah Jesus catch Lazarus say Lazarus free bra na anwawade bi wo hɔ yɛ hintasɛm na owu ahoma da so kyekye Lazarus abra Yesu ayɛ a friend ti yɛ bɔ mpa yɛ nipa bi enyankwa nipa bi omanyankwa omanya ahoto omoda hospital bed but adia e ha omo ne say abusua ntoma bi kyekere wo mo ana rade ka sha bi say mo mpa na mo bɔ no metie o obi enyankwa na mum abusua kyekere ye enu nti ye twa ye ho ba ye de sampa ye no begu fam nipa wo hwɛ ye sɛ wanyankwa de a ye be yin kyekere ye de firi ho wo de ye twa ye ho sematia bi ye ba empire to us all night session followers of Christ prayer ministry international ye na ye this segment ye ba sisi a I am. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158
Thank you.
Uniadofo. That's how baby. We get to so nigh. They were high now. You near pray. If you say a human radiation, Sano. Say, I need you, baby. Say, Munti, the radiation was a good. So when you dance here, some hope is over free. Now, but three. And to be a man, also like. If I'm more free, about you, Mediana. So your numbers now, and I number now which we are phrases. We can't watch it. Quite about one will be in the preco, and that's our free preco. 0200 603 602. And we lines. Oh, fra. Now what can? What how? And as a dance here be a winner, Nani Yache. Yet, what you did so I dance you. And as a fresh one. Near how piano, Nuntinia. You have a pumpire mount, and you watch us a move in prayer. Ye young coupon or in pray young coupon. Miss I see that lines distribute 0200 603 602. Line up here. Enuti, mon frère, your cell phone, mon frère mail line, na cell phone yet to be fat. Mon frère mail line 0200 603 602. And then we are boss empire. Obi ba ni afano. And na Jesus say, Mary no matter. Lazarus no 4 days. Me 2 minutes wa bankwam. Na emom me hunu se owu ahoma be sensen no ho. Mon kwatete. No nya kwan ko. Ye pompa ya ka cherade se. Ne owu ahoma kekere no. Wanya watie. Nanso ehu bi da no so se. Ne nan ne nkoye. Ehu bi da no so se. Cancer nda so ho. Ene ye pompa ya freja. Ameja tom na ahoma ni nyina tete. Bia na pompa ya wo Yesu Kristo tiremu. One pen and one minute. Hadabadabadaba. Likotoria basiborebo. Shekaraba. Obiaba homanoso. Meba obiaba homanoso yetieno. Hello? Hello. Bacho udini baby are free. Midini Anthony Abu free baby any. Bacho what's up say? Yene radia. Ready I'm bomb fire. Okay. Maybe you. Uso sikamu anashe. Yes will say not the bino. I am piebo. Yet I say, would the TAN never bomb pine must say I am far from so our home. So be about so I am fancy here. Hello? Aha. Obiaba home and see I am fancy here. Hello? Hello? Aha. Oba homa no so ane afro. Your cell phone dey to be foul. Mon frame mail line 0200 603 602. Aha, yanko. Mana wa homa iso yi. Me na so dwen kamo. Enka won so bi nia. Me pacho mo na ma constitution na person yankopon na na me pacho wudi ni be bia free. Wudi ni be bia free. Eflemi inusa. Inusa. Kasa free bo. Bo ho. Wa kwantu se bon. Me pacho ai. Wo be se rade boa wo. Me pacho ai. Na wo gidi se rade betu ya fa yeso aboa wo de. Me pacho ai. Ye dwuma di se wo hwe bi. Ni di mo chi dindin. Yo, ene ye gina so, wo de fato so. Ye bebo mpa ya ma wo. Na emprempre yara, wo beti asamba pa bi. De wo ahoma no so bi o, ye nkasa. Hello. Hello. Hello, but you tie wo, wo di ni be bia wo free. Hello. Wo di ni be bia wo free. Me free Yamanov. What's up, Nessa? Tampa. You, who heard you by the end of the year? Aye. And you're my question, man. Mr. Bomb. Okay, what's up, Nessa? Bomb. And your man, Koyi. Aye. You, who did the Chisa? You, dear Chisa, and your mother Koyi, do what you say about Bompayama, what? Yes, of a Homano Soy and Fano. A Homano Soy, yes, Madie. You may dear when it's your home. If you're the beer, yeah, near Bompire, what? It's you, the Patos, you have a Bompire mount. Oh, no, you know, by your come as here. You also be your name in Casa. Udini be a free. But you did say, and I can say free, Adarma. You, I saw you by the end of the day. And you're my Koyi mount. You, but what's up to say?
America tell me, oh, yo. Inyankopon ye yaresa for to the fatoso na ye mompae ye wie no na wonya yaresa why I mean ka next week no asa hwe o hu beto sisi a yes one is our homa no so bio udin ni baby free Good morning. morning but your udin baby free dia so yo na nwumre udi achi de yo but what's up the same yo ene e be bom paya ma wate de bia hweyen efia de bia ne mom paya wate wakoma so bisade nyina urade be ya ma why aye basa oh urade aye awie ye be bom paye ne nyina obeti sesi a why hello wane wa homa no so bio hello bi wa homa no so udi ne be bia free but your friend Steven but you ka say free what's the fish nyane yo Steven yentie we I'm going to my father. Pastor Stephen, my so yentie o me. Unsa so sika mu anaahye Aye. yo so wo hwe dwumade ne de Baja. efia da bia be hwe Baja. aha etino fato so ye bebo mpa ya ma wo ubeso sikam na enhye da Mate. yo ti wo de ye bebo mpa ya ma wo Lomeda. yo nyame shaw hello course de mran ten ye won pa ye bia no hye wona wo frɛ nyina ye bebo mpa ya ma msisi a amunum ha ya benya dance hello hwana wa homa no so hello hello obi wa homa no so ana yo ene yen ko empire bo no so ye be sa bio phone lines no ye bom pa ye hello hallelujah amen o me pacho bless me every but you yo it you I did try me na papa me the next person now that was okay yo me wodanga me obi abadana yo obi abada no wanje nanso ya no simple bomu no na wo dan no o kire nko a no pa wo abeji dan no ti wo de di achi sade mo mpaye why ade atwa wo so urade be ye ho adwuma yes one wa homa no so bi enche be bom mpaye so bi wa homa no so ye mfa ne tentem na ye mom mpaye ma wona wa frɛ nyina hello Pastor Odini be bia free Pastor yentu ni you e ba yentu kasa ni you obetumi apagya wona kakra ma ye Uso free hen Asekregwa asanku ye tiu hello me kaso Obuase ye tiu Steven kasa bompa ya man pa okay o problem ne say bompa ya man ku yo ye bompa ya ma wate yo wodi di achi sa wodi achi pa yo ene ye bompa ye sisi a ye mfa course de mbra na ye mompa ye wie be se bi lines no wona wa frɛ ye no se ye mompa ye ma wo obi se ne nan obi se ne dan obi se ne sika be hye wo so sika mu na ahye ye be dimpa ye sisi a na ye nyankopɔn no ye mprempre nyankopɔn wo amen wo fama me dodo nipa no wo fie tiew mo a mo frɛ ye no me se ye be bompa ye na mamo ye bo Jesus dini a enioma ehye sika enioma etete dan so enioma eye yare ase beto sesi a kasa wo Yesu Kristo diri mo tumi biara eni afrefo yi edi ase ye bo Jesus diri a say ye bo Jesus diri a sesi e amunu ya adansi amra body Jesus no hada bori baba ye katori ada baba libara baba
Likato kerea da. Lima sakata. Ye kadori baba. Papa idi. Libro di baba. Ibara baba. Ye katori da. Ishakata lakabo. Rosia taraba. Libo robo sikipa. Masundo riakaba. Disa hayadabada. Yakedede. Lesotorobo. Rakapara baba. Ido. Mazibro diakaba. Hey kadebebe. Luma sata. Hey. Rakapara baba. Disa. Le karababa. Ibara baba. Papa eno. Eradi diwachi. Ya papa yesia. Wo bibiara. Our friend. Your body Jesus. Baby I was no. Ya papa ye. Eba wo sra bemu. Woje ya duma. Ba wudi ya duma. Sasie. Receive it. Le karababa. Ye barababa. Le karababa. Ye karababa. Ye barababa. Oh, maribo robosia. Le katarara. Yada baba. Ye kasotoro. Le kabrada baba. Ye nara baba. Ye barababa. Ye karababa. Le karababa. Papa ero. Le karababa. Ye karababa. Ye nara baba. Ye shakata yarada. Le kabrada. Le karababa. Linerebo sianarada. Le katayarada. Ikarababa. Ibarababa. Imarababa. Ishetore yarada. Le karababa. Rekarababa. Ikarababa. Yeshatole la. Le karababa. Ikarababa. In the name of Holy Ghost. Adom Ushaye ana wafre did say erade aba ho mo amfre nyina manya dance next week yes I will have life eto amusa so pa ye kira kwan a ye wo esreso ofilia junction abronsa bi ni union oil opposite wudi obedu ho no na bana ne bo kakraka followers of Christ Prayer Ministry International Erade na di na asori aba ana wa fire paafo na ye di dwuma no na wonti na adom na ba me say numbers no abetu ya fresh studio no another batch so mo frɛ so fresh see a ye wa hase bomb pa ya ma 0200 603 602 why na frɛ ebi mo nya dance o wo so te ho toje bu ne ye wo no wo frɛ a ye bomb pa ye wo nya dance ye. What you afraid? 0200 603 602. You may dear no I cause Wahano. And you fear the beer. A friend all night session. Kumawood. Every Friday. Saturday and Nano near Cano advert in which I want to say, baby, you may dear the drew. Yes, sir, or rather, so you're sinning. They think I'm going to say you're sinning. That's what the band of the passion. So what see I can't number so boy. Your numbers there were no. Who there 1 city, 10 city, 5 cities. Was a bit all night, no. And you cut the life, and you recorded, and your life. See, can't be out of the battle. Yet the pay you put your money. I'm a soon tea when you were here. Man, tell my free line also because or January you want to see. So also so you're sinning, not the beer to be bad. Wouldn't you have to be out here? Find a friend. I'm your vampire man. 0200 603 602. Me say, I give you 100 divine. So one far quenching empire. I see it to that. And the radiator he doesn't know. Yet you have a vampire. You have a friend beer. So friend for one man so I am fan. So be a so Maya. Yet you dear empire the appearance. Will be about woman so I am fan. Hello. Why no woman home is we? Aha. Me say, oh hey, followers of Christ. So for Daniel, I hear me. Yet you can't about advert no catch them say. If you had be I watch night. Hello, we do man so.
Hello. Udini baby a free. Ahomano so aye se obi ato so anu atiato. Oto so anu atiato. Memo abamumu ko so afre wunti na ye nwen. Yesu se mo nwen. Followers of Christ and ye wa ha no. Every Friday ye wa ha aye no bo mpaye. Nyakopon amma ye hintasam. Nti sa hintasam ne gina so bo mpaye a ubenya danse. Wo de wo hwe ye kira kwan a foka wo so ko atonsu sreso. Esreso Ophelia Junction. Udru ho asi. Ube hunu say dan no ho. Hello, bi wa ho man so yin ni kasa. Hello. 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 E ba so odi ni baby a free. But you have friend me click me access to voter regime. You voter regime. So we heard you my dear there. But you Aha, na ko say ma o. but you me so bo me no be man na sika baby. E kwan bi ma onya sika. But you You Bible says sika de gita ye raditia. But the make sure say fra wadon fu bi on so ho. Na ka che ne say Ewurade Nyankopɔn ma ne nsa so. E wo kuma wo TV so. Enti Friday bi ahwe what? Sisi a wudina so yi. Ewurade se me ka che say tokro bi a ya bɔ ne wo nsam. A wo di sika to nsam a na atofom no. Ewurade asisa tokro ni nyina. Me si oso asi tokro ni nyina. Papa de wo ho ton. Ba Nyankopɔn asɛm atoa no ho. Why na wa homa no so bio? Ye ndi nkɔbɔ. Sa wo fra ye bɔ mpa ya ma wo. Aha. Enti de e ka de say efia da bia hwe ye srebo ye mompa ye nyisika na mom dwumadi ye no hai eye live program ye ye disika da ye enu nti na ye toto asrebo say hello obi wa homa no so ye nkasa hello but odi no bia free but you can see Asanko Apramdo Asanko Asanko okay but odi baby a free no odi ene wasa when my husband is me. So much no from better bomb pie man. Who fa? But no for me, but for you. But so dear na your home for there. But I was saying. Was so home for no he na e ya. But when na ya me am bomb pie man. Who na me ya. Was that to akoma. Was that to akoma so. But Nazareth. Jesus. Ani Yesu Kristo dine mo. Amen. Onyankopon asem. Emu wa akoma mo sesi a. Tumi bia na chekere wo. Ana me sanew. Ewo Yesu Kristo dine mo. Wonyare bieu. Ne ya wo no. Na de ban no. Ene Awurade asia no kwan. Tumi bia na e de sa yare na ba no. Ma dome no. Ma kese no. Ewo Yesu Kristo dine mo. Filipe bia ko bubrum. Ewo Yesu Kristo dine mo. Nini ya wato wati. Efie da bia hwe wati. Na ya mompai. Hello, bi wa homa no so na. Eyen tentem. Ubo odi an ka baby a ofrefri. Hello. Aha. Eti de ka de se bon so ya sere. Na mom efie da de menta. Dumienu kain. Na mpanifo e wa ha. Na be se Awurade ye. say bomb pie mama na ho fama. Bomb pie ma onya den. On foul. Say bomb pie na. Pasa to akoba so na ye bomb pie ma o. Onua na ye bomb pie ma no. Wo Yesu Kristo da zese de mu. Say Awurade na fa ye dia. Wo soba nasam. Na nasam bi twapo. Eko Libya. Abora wo sa ba mu. Tumi bi ara jekyere ya dume no. Ya binde no. Ye Nyankopon no. Obu Libya so. Ye Nyankopon no. Obu abroche so. Baby a wuti bia. Ye tere wa je sama o. Take it in the name of Jesus. Nyamenka ho wate. Obi wa homa no so a ofre 0200 603 602 wunti ana ye naaye bronsam ne nam e panipa kunu yenso Awurade de tumi amaye ana ye bompaye so wo hwe ya frɛ wo frɛ bompaye ma wo mo ye bompaye ma mo nyina so mo da dance beba. Followers of Christ Prayer Ministry International efie da bia dumienu kain na all night later so live and you recorded. Hello, obi wa homa no so. Hello. Good morning. Good morning. But so din be free. I was saying school in the free Takari.
Akrade. You. But what's something say? Young mom by my said, Ajuma. Oh, but your payas are costro. But you did pay us a costro. And you are your bumpire. A radical man at Juma. I never tell you, Juma Siniquano. Why, yes, you kiss your demo. Why, yes, you kiss your demo. Why, yes, you kiss your demo. But be a Juma say, took me Piara. A year assume I catano so. I'm a 1 year Juma. A fin call. Papa to the night. I quite Juma Bimua. Yanfano. What was a Juma Marino? Says, why, yes, you kiss your demo. A Juma. Openo, yet they see Quayano. Somebody was to kiss of the demon. One hour, Homanaso. Empire Abama, I had Juma. What's not compared to my now Benyabi? A Juba crest who Quayano that. To me be anywhere between Yagopo DSC. Who are Homanaswa? Would you afraid? 020 say, Yanko, one hour, Homanaso. Hello. Hello. But you would be a free. Hello. But you would be a free. As a free. You, but what's something to say? Well, what is some? But you said you made dinner, and so would you, Chipa. But say, Uncle Bossam and buy what tea. Empire and I about so would ye. But and your bumpire must see her. But what is some? If you were honor, eh, Bassa, now say be mine. If you were honor, eh, Bassa, and the way yes, you Christo Dimo to me, Piara about Bora, na eh, Bassano, and Yakubo to be more raw. Yakubo to be more raw. Yet, you are 1 year now. And when yes, you Christo Dimo, Giadansia, a dear Piara, a good Awariano, ya menace Hadiano, and when yes, you Christo Dimo. Next week, Father Zebra, Radia, you will be 1 Homano and Nengasa. Would Dini be our frame free? Hello. Hello. Aha. Maybe I would Dini be our free for you. Me patch your friend, somebody can have some of quantum with them. Aha. Aha. Me shabo say, Yankopon, 8 years sufre, Yamebua, a free Chineco, Messom has 100 Ghana. Oh! Some dia boy Yankopon, you. Sapaya was Sabio. Bible say. Only papa afadia, only Radinia Pam. 1 hour for the boss on it, Nipa Pam. Why, yes, you Christo Dinamo. What went to the Radifashion? And who might be a shall go to the mono. Say, Radina Fire, dear. You're breaking Umabia. Ubatia and Papa. And feel what Chaco. Oh, yes, you Christo Dinamo. In the Radia, you what it. If I can move your move from Milan to Ya. Your number now will be sending 0244 877 324 0244 877 324 0244 877 324. What TV no so cry go so. What send him my yes you be throw dia to her na de bia ya ba odini. Na me show pa. Ofofro o man so am fa ne sisi a. Hello. hello. Yes, meet you. Mr. Techiman. Uh-huh. Oh, dear, na Yamon by Wakuma Swadi. Oh, and if I was a good out, so and you're a bomb by a beer dream. You're young Copono. What to be a dream? One no mass Solomon Yansa, and I have fresh Yansa for so. I'm a friend of a free medical, Nigel me, and Madishia, and that's in the name of Jesus. Mammy, when you're Giati. Uh-huh. Wow, how I'm into Dean, and they'll be our frame free. Hello. Aha. Dear can say, and your ma, you're home paying now. You never know how bro. No when you dance as on fair. Me think come me with you, say. Obianya dance here. Muni. Who say your child call? Open pay so free. I can't make a crab near the human day in Abbey. And your all night session. Come out TV now, no. And so a deb brutal. A debi waha.
if you the beer 12 o'clock. Why no one man so? Yako. We didn't be free. Techima, you, yet you. What is it? Our end will be more than an essay. Baby, You be mine. Now you see, but what are you ready? Now, you're bumpy. Yes. Bible say, when you go pong or Adam, and we ye even free anymore, and will come about my neighbor back. Nipana Wabano, yet the not journey, it is the cheap. So now you see Pia, and be at the bottom name. And be so be as a channel. Soon to be as a channel, and they are biggest as also. Sunny bottom soon and quaya. Ah, Sikari get a radidia. You loaded the bottom. Mammy, but you can be not by Maban and Sabem. So we'll be soon as you know your wine funeral. Mammy, when you dance, what if you had to be a oh, hey, yeah, I would be afraid. 0200 603 602. Hello, be our man saying, Gassa. Winter, wow. The air can say Friday. Meaning, I'm some one thing. The Radiba was watching Nipa. And Empire more bono. A dance your pan, Friday, be Iwaha, Kuma with TV. You know, when I share boom. And you're all night. Empire no share. Say, come say a vessel. Say, Empire was a bo. A radid the star be a my. The 2 minutes were so. It's with your friend. Say, a show come on. A Radibeka say we are so. Yes, one of our so. Hello, we didn't be free. Ofra, they won't pay amount. And I'm anche, you do Medina Baby, to Mamma Honya. I can't crab, is a crabby best mammy and Sabi pet. Nay, did you Medina in Abbey? Near Tiana say, said the Debia Cano. You were a stressful of Filia Junction. Followers of Christ Prayer Ministry International. A radia soria or the free sraba. Nipena alcohol. Monday, a counseling. You transfer 9 and more to near Pejayemu. Now, if you are so, your bomb pie was so them ho, and you must 6 o'clock. Ah, wow, Bahon, will be now here. And his size your bomb pie, into his form of haying now. Moon share or school Wednesday and a Sunday, and you may. Your bomb pie, only a dear Bakwa used to your phone, say, my American Bible. And tis a woody would declare home, Vampire, what dear memory home. Men that no be real. Obi wa homa so yengasa. Ye brother ka kuma bi. Udin be bia free. Hello. Hello, mba so udin be bia ka free. Adama. Ba jamo ka free one. O ka free he. Western region. Aha, na what's up na say? Ba so nyampaibo. What's up na say? We nyampaibo. Erade saw yare ya nte wasabri yi ba ye gidi se de okai be erade ate enti se yare a erade sa yare ya according to erade fa ma wo frey no aka 2 minutes frey entem 2 minutes frey entem ye wia ye bompa ye twato na ye free studio so akọ ye kwa na me boa next week twa ye life na nipa bia ene o mo ba ye organist ya me shira wate why are there Ochidos of one manager. Obie na no a e aseda nko a. Obie na no a ye hira nko a. Oge ene na busuafo bugu production room. Cameraman so Nyankopon hira wate. Ye bompa ye nim se Nyankopon so obisa mabusa de no. Rade ayama mo. Why na wa ahoma no so? Ye fa last call and ye fa mra wiye. So obie ni ahoma no so a. Menua no. Aha, why na wa ahoma yeso? But so Udin be free. Yes, Udin be free. But I'm going to Western region over. What's the free here? Western. Bachani. But what's up to say? Paso. Yeah. Meet you. Paso, young Bible. Who here Bible? Bachani. You. Any Eradin cow, a bomb pie about what? I did be able to say Radino, a Radina Mount. I did be able to say Radino, a Radina Mount. On your Wakuma service, I didn't know. CCA, oh, you should do. Amen.
When you are born, some Jesus, born some Jesus. Oh, when someone you, when somebody you. Ah, hey, and you did you by the ring, see. Namia Dumwa, that's a 12 a.m. You were ye bomb pie. Ye nim say, what when you are dancing and so do. The baby you be free. No, a number of Sano. So, what you be dear. So, what you my dear way. I'm a Jumadian Yakasia. Nyakupo son Sabeka so. Or see Uncle yourself and then Yakoka Semono. So, who went to me and Kobe? Now do Sika Boya. As I said, the only Yanako. And it's what you can, your number no 0244 877 324. Oh, so for Munji 10 cities, Munji 1 million, Munji 2 million, Munji 1,000. The open your beer. What the bar? Because you be dinner yet, you know, a year life, no, a cow home. Nanso Munti and the other sir. First, the bra. Yes, you offended you, Medino. What I say, Mr. Mumwaye. A free nurse you go. Tell me, be able to discuss to. Who now discuss be so bar, you better with the your bar, a better was sitting upon pie somehow. Amen. A Hannah, when you go for my coin, said you may deal in Abbasi. Is there you go for one said the Shramo? On Tomonquanamu. Oh, Mamma was I can say. Said the Baya, they be able to be a babble pie. Member says of my was I never bomb pie chatto. Now I did you be dealing in a banner. Any young coupon, and no pain so yet that was it. Uriah shall say, do within a shall say, I no quasam say, your tones are frail, and why my young new who they be a radar. What by and slab, bear my barber, general Marcus Yaki, be shemuaha, I am dancing for Tony at the amount. Yet that was the year when to the nim, Monsieur and the Pegu, your cost swap just studio had a chill. Yan pie bonnet say, what some see baby a day and I besino. Where rather would the whole ashayansa. It is studio how would the Amayan, ye fed this way, yes to Christo Dim. Ye bay Monsieur and Sunny Jashy Biara dear, that yes to Christo Moja Pepenina. Director and Crawford, Moa who are named dear from Quamudi station. Now wouldn't I'm station where so the Ajia crabby breed, I showed the enemy. Yet that was it. Said Nedden, so I best say, why you be said, Daniel and my or Doba used to do. Amen. Amen. Medina in a abonaway. That's a ne shy. Baba. I mean, come.